ahwefo nyina akwa aba bio ba NYANSAPO TV NYANSAPO de yesenya adesua de a na chese wanfo fidie na anto NYANSAPO ebusua se de da da ye no yese de adesua de mu ohwam ai na de bre ya ahwefo nyina esa ne se ye pese ye mabunu na asiso no ehu Asanteman abakosem Asanteman amamre ne amane se ne esitie eno nti da bia ye ne ye nana ede ahiemu na okire yen e ma yehu de eko enti na ye nana Okofo Pomah checheku ede ahiemu na mi amidi dwumade hu tiami eyemosomfo akosia kumi na maji medwei na ye bekoye nana ho ne ye ne na akwa akojutwe nkomo na ye nkomo twetwe ne efa ye nua ba sewa ne ye nana yihia ye twetwe nkomo fa Asante amanto kroto ahodo no ho na ye ba beto aso em say ye nana omo ye to wo na ebinum viewers ni bi de ba ye say eye nwotwe na enum ene ye nana ekire yen no kwasem se bebusa ye nana se miensa na wo ka ye so eye no krese ka ho bi ana se nka ho nti mienko ye nana ho ne ma na kwaba maame me makwaba ya enyando maame na wompo mu te sei onyankopo tumi ndaso tiase you maame meda wasiasa ma wakwaba biu Asanteman etiase Asanteman etiase you maame wadaroma nanso yasa aba waso ye biu se minua sewa no ba betwetwe nkomo bi efa Asanteman amanto okruto no ho na wo kyerɛkyerɛ ye ma yehu se de esitie wadaroma ya hwefo ye ne omudi dwuma yi enso so di bibi ba ye se eye nwotwe na munum pe na wo ka ye maame wadaroma mo si nkuro no miensa bi wo ho a wamfa anka ho eye Offinso Kumawu ene Asokore Mampong ti wadaroma maame be hya ase afri Offinso no de na wo kafa de omo so ka ye yi ho ye kan se amantoa ye wo man no a ye tena ase toatoae eji Asanteman si ho eno ne kokofu dwaben bekwai ensuta Mampong sa ekroto yi na ji Asanteman si ho ma Asante kumase ebe ya henkuru eye ekroto onum yintiri wo mu ne amantoa wo mu eman a wo mu toatoae ema ye benya Asanteman si ho edi kumase ye ahenkuru na Offinso eye ko ene ba Asanteman enti Offinso hene we afi Akan Twi oji ko sire bu pa wo koin wo mo konko enkwansa bono ho bono mantem ho wo di akon papa no ye nintini wo akonu ye kase wo bi ye nintina na chese wo ye wo bi a wo gina akonu pa den enti ebra kane no so yakoko a ye di mo so a ye fam ne ye manyina wo mu firi wo na ye ba no bechem na wo mbeduru ya ye tena ase a na ye che ne ma ikunya ye sika akọ wo ko doma doma ko na wo mu ko ye enie ba wo mu nya ye no a ye ba ye na ye che no na wi afia Akan Twi waje ne ho te baabi kura we fa wo de enu wo mu ya na ho no na wo timfo bi sa ne se wi afi na adan no wakwadi ani nsem se yaba na niema amonya na amanfo fa na wo de ewu mpe bi wo so wo de wo mpe wo pe muani nko obusan se na muani nko ene de wo se asase eno de emu adidi so di pa be di ani na ase no ewo ho enu nti ene ma wo Offinso hene na saase so papa ifiri be chemu famu kwa sabronu mu chile ko ba be pie Offinso ko chem ho nyina chere se ene fa hai to ne nsa chere no bonkumo enti na emuani nko
ewo ho ma Offinso hene ene nyina wotumi de ye afahe emu ani nko no enti ene obeye obrempon anase okese bi ebeka otimfo akonwa aboafo eho na wonka wo mu ayeto ato adwene no yo nana medawase nana me pese me bisa asem bi se de na wo ka se Offinso hene ono na nsas na saase so no me bisa se nti ye de ba ya Asanteman tem ha na ono na saase no so sen amaya hodo na aka na se ebi wo ho etesa amaya hodo no a aka no Offinso hene wa asase pa onu firi ho a hia hene enso wo asase hia hene e wa asase na asase woni anyi no ho a ne bohye echire bi no mechire wu yo nana wadaro mamedase yo ahwefo se de ye nyina ye esia no enne ye nana Pomah ma ye hu se de ntie enya amo andi nko no wama ye hu de ntie enya asadin amo andi nko nam so ma ye Offinso hene otimididi na fashion no ye besa akoye nana ho bi ye wie ye waka Offinso de na wie nti nana ye Kumawu so wadaro ma Kumawu nso omo ka ho anase omo nka ho Kumawu onka ho Kumawu so ye ekon kese Asanteman call denchira intim jakali abreso no Kumawu hene twenobo akodua ono nso so de ne ho ma Asanteman eba ono nso de ne ho ma hanso de ne ho bo afode ema ekunum no wonso wonya adini abodini wom na wonka wo mu ayeto ato a adwen edite Asanteman gina ho na Asanteman no wo ho ansa ne kon ne ba wo bekwa aboa bi nti amanto ato ane de wo mu yenu na yahwefo nso bisi Asokore Mampong so eka ho Asokore Mampong hene onka amanto ato ano ho wakan nintinifo a wo mu kokon no eho eso ka Offinso hene ne we Kumawu Asokore Mampong hene ni efre no ada kwa yi ado wono nso so wokon pa won so wo abodini ewo na konwa ho na emum amanto ato ane de onka ho na Asokore Mampong hene okokun yo no de wanya japade no wampa asase ni bi de omo de bae no enye wo mu nyina na epre asase no obi wo ho a wampre eniema na ekopaye na na wo mo pre na Offinso hene de o pre emu ani nko ene me ni nya sa abodini na ayade a afi bidura otimididi na fidi dase udi mu ani nko yo mame yebedase ahwefo se de mote ye no masumu no eye munsem bisa mode baaye efa Asanteman kroto ento ato ano madaro ma ye na na akire yemu se eye num na miensa na ye de baaye Kumawu Offinso ne Asokore Mampong de na ye ka no eno no enka wo mo etena se toatoa ebo Asanteman wo mo nka ho bi nti ye na na akire yemu megidi se ye nyina ye befa ho abana ye call ye primary ye nyoma ne ye to na ye tete se di ni wo mu anase empo ye book de bia ye fa ye book na ye hwede wo mu na ye nim se eno ena ye adesua na ye sua no nanso duru ba bo ye book na ya na edi ye hwamo ye nkompanyimfo na ase ne enkoje adesua ti ne se panyi wo fi a eye wuni panyi nso adue se wo panyi na akọpanyi na asa de bia wunya adesua unya ntete ye foforo e ma de kasa bi wusuku na wo kọ no nso ho e ma eboa ma atimi di kọ baabia beba ye na ho na ye na de na no dwasem etwa to e de ama me ne mahwefo na eja ye de adwumadie no nso abawie ye ma me de na obeka fa
Asanteman amanto ne na yi a wo cheche yi mu kakre wadaroma ade a me pese me ka efa ho ema wo bia so de to na adwene mu ene se ade bi wo ho a na mpanyin aya ato ho ya ato ho dada enipa bi ne di kan be ye de to ho na akirei aboafo bi so ebe kan ho enti sa aboafo ne be akirei a ye mfa ne nka de wo ye no ho se kuro bi wo ho a ye se asomasi na chichiri kuro yi kure ni wira ne onipa asomasi wona be chichiri kure enti kuro ne ye kuro ni wira ewo mu onipa ni bi be ba be kan ho abetana ho enti wo mu betana ho a ya be ka ho a yete ho eye kuro ni mpanimfo na emom de wo chichiri ye pa no ho enti nananom soso no na wo mu wo yasem a ya ehia ye pa na me ma ya hu wo mu a yesuesua nkrata ya so ne asem no so a ma wo mu suesua book ni ade no a ye kokane a ni ade be ka debi ni ade be ka asante abakosem ne na ade ho no ente sa ye nananom no ye wo asem ohia pa no ye mfa nto abontene enu nti na mpanimfo tenase a ye wo ya de hye wo beto nanano a ne nananom no a ye hia ne ho no eye na de hye na wo bepe baabi atena no baabi a wodo bekwa akwata ne fa wo dom kɔ ha enu nti ne ye wo no nkɔfo ne ade hye no ye ne a nanano nipa ne ye no ye ne ye de ye hye ene ye be kire wo sei ana ha ti sei wuntumi nti nanano na sempa ne suma sem pa da je ni nipa no na woni yete woni mane ne nanano no woni yete na ye na de hye no wo de ne ye de ye hye enti heyi ye de kwotense kwotena abe yase a mo no mo ya abe na sefo mo no mo ye fa wo dom no ko eno ni no nkofo no enti enne enkrata no a ya sone so a obi ade na dwene no abeka we obi de na dwene no abeka we obi de na dwene no abeka we won kɔ panyini bi na ase nkodo sukɔ na onfa emmo ne bra obi a te ho kan asante abakɔsɛm sɛ de wo pe bia enu nti amu o man yi hinhim abakɔsɛm pa na amu o man yi hinhim ama wo man yi kure hinhim na sa wo pe asem na se pa tia pepanyin bi a wonimo de nya mpanimfo nyina na enimo de obi ye panyin pa so wonimo he akoda bi nyimo de fisi obi wo ha ye de atete no ye de akire no mpanyin se ye de soa wa ye de jawo a na ye de asoma wo enya se ye de asoa wo ye de asoma wo me de ade abejaw mete ha na me de abejaw me hwa na wo ma me fa sa me de yebrɛ jawa ne de asoma sa eneti nana Pomah medasi bibi nana wadaroma me pese wo to enyom na kire me ne mahwefo kakra wadaroma to kire ye ohun se enwumanim no nana prempe the first sante hene prempe a wodi kai ebra abrofo no be fa no ko ye de ne bae eno na ma nwumesua no bae enti bae no eno na di school bae Asanteman yim nti bra wo mu hye school ase no na wo mu sua ya Asante ne ma pa ye pese ya mamre no ene Asante abakosem ka ho eno nti emaye hunu de ye ya wo man no ebesi ho se kumase na wo man ya aka nyina asom no se ahenkuru na emum nipa bi ne trance ye sa ahyehye no ekuroto bi ene trance a wo mu ye nsa ahyehye ni bi ye ne ye kan se wo so ya ha we ya ha we ya ha ene chesi twa wo mu hi ase wo ne ya ahenkuru enti na school mu no ne ye de kire ye emi yi hunu se
ampa te ekuduru bire bia koraa adwuma de enyira enu nti na ye teacher fo no kire yen se Asante amanto eyenu Okofo dwabe bekwai esuta eni Mampong na hinkro ni kumasi yo ashefo mate ye na se ne sanso e de papa wato nyom ne de akire ye nyina yate ni nchechemu no nya ye na e de amaye ebusua ye mre no enya ye bre aha na bre be ma ye kwa me de ye ne ye dwumade no nso asie me a me di dwumade ho chia me ye mosomfo akosua kumi na mesre se mo be subscribe to your channel no na mo ahye ama adofo nyina nso atimi enya bi ahwe eye futusem eye adesua nko na NYANSAPO TV ye de bremo na opanyi a otenetene me ama metimi di dwumade bremo ye opanyin apia kubi ono ana se gina camera na chi nso etwamaye kame ho na gebre na dase na ye besan e de ahye mu bio makram